Ɛda so ayɛ Emergency Ghana TV abusua ma me nkyia wo na afei nso me ma wo akwaaba. Me gye di sɛ ɔbɔ ade no adom biribiara ahyehyɛ yie de ma wo. Sɛ biribiara mpo nkɔ yie a na wode aseda ama wo Twedeampɔn efisɛ ɔno na onim nea ɛyɛ na wayɛ ama ne mma. Na abusua nnɛ asɛm a aba abɛda yɛn anim wɔ fidua mu ha sei no yɛ abranteɛ bi a ɔse Obi adaadaa ɔne ne papa agye ne wɔn sika, sika puduo getting to 1 billion ɛna yɛ papa yi agye afi ɔne ne papa hɔ no. Ne nyinaa ne sɛ ɔde aberanteɛ ne maame ɛretu kwan akɔ obi man so, na nkrataa no a ɔso ɔreyɛ ama no no, ɔyɛ baayɛ a nkrataa no ɛyɛ fake. Wɔn bisaa no ho asɛm a, papa ne sɛ saa na ɔno na ɔyɛ n'adwuma ama kyɛ sɛ akɔ akɔdu baabi a wɔn frɛ papa no a wɔmfa. Abusua, wɔde asɛm yi aba abɛdan Nana Korɔbea sɛ wɔmmoa no nka bi mfa mma wɔn, na sika no a wɔde ama no no, ɛwɔ sɛ wɔgye wɔn adeɛ back anaasɛ wɔbɛyɛ nkrataa no foforɔ de ama wɔn. Yɛnkɔ na yɛnkɔ nkɔtie nkyerɛmu a wɔde too dwa, na yɛba a, nea aka akyi biara no, mede aba abɛdan wo. Yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mbra. Ɛɛ bɛrima, bra w'anim, akɔ aba. Ana megye wo so. Wo ho te sɛn? Bɔkɔɔ, me ho adom nyɛ ɔbɔ adeɛ nti me ho yɛ paa. Good. Na mo nso ɛ? Adom. Wo din de sɛn? Me din de eh, Agya Yaw. Agya Yaw. Yeah. Wote he? Ah, mewɔ Ahwaa. Ɔboase kwan so Ahwaa? Dabi, Pankoro no. Ahwaa Mɛdoma. Ahwaa Mɛdoma. Ɛhɔ ara na wofiri? Aye. Na ayɛ adwuma bɛn? Pakyɛw, meyɛ tiler. Tiler? Yeah. Woto tiles? Pakyɛw, aye. Deɛ ɛwɔ fam yi? Pakyɛw, aye. Mo yɛ se mo bu amanfoɔ paa o. Ampa. Ɔdɔ pakyɛw nte saa. Yɛse mo yɛ asimeti a motumi gya gum. Ɛna meyɛɛ no plumbing work nti eh, obiara ne deɛ ne master de kyerɛɛ no, me deɛ wankyerɛ me saa. Woyɛ plumb ne nyinaa bi ka Ah, ho. ne mmienu nyinaa. Yɛsɛ mo ka mo square meter no no mo ahyɛ da de abiriw nipa n'ani so. Tie bi a ha kakra wo se ɛyɛ square meter asom asi na wagya agum. Nipa nim sɛ square meter no nso deɛ ɔnte aseɛ. Wo deɛ deɛ wonyɛ saa. Patrɔ me deɛ deɛ nte saa. Nyɛ saa menyɛ adwuma koraa. Okay. Okay. Krakye. Wo nso din de sɛn? Ɔkyerɛ yɛfrɛ me Joshua Wiafe. Joshua Wiafe. Na Wiafe wo nso te he? Ɔkyerɛ me te hwɛ a. Me bra panyin kasa sisi ai. Wo nua nie? Pakyɛ ai. Mo nyinaa mo yɛ anuafoɔ? Pakyɛ ai. Aha. Okay. Ɛnneɛ bra panyini agya yɛ amammra asɔ na memfa nhyɛ aseɛ. Wo na ayɛ panyini. Asɛm bɛn na na wia yi Ɛde wo ne wo nua wiafe aba yɛn anim ha. Hyɛ w'asɛm no ase, ntu nsi mfimfini. Hyɛ aseɛ sɛ ɛbɛyɛ a me ne m'atiefoɔ yɛbɛte mo ase yie. Nana meda ase. Bue w'ano. Nana meda ase na mepɛ sɛ nka ɛhyɛ aseɛ no me papa wɔ fie ɔsɛ nka ɔno na ehu nipa no ɔpɛ sɛ nka ɔka biribi kakra ansa na mede me deɛ no ato. Hyɛ w'asɛm ase, bɔ wo nkuro, bɔ wo nkuro. Wobɔ wie a, ɛsɛ sɛ yɛfrɛ no a yɛbɛfrɛ no. Nana wei deɛ bɔkɔɔ na me papa ɛfɛ Libya kɔ Italy. Wo papa faa Libya Aye. desert so Aye. ɛkɔɔ Italy. Italy. Okay. Na okoduru hɔ no na ekoduru na saa tam na yareɛ no aba no. Nti ɔmo ma ɔmo ka kampo kakra. Ɛna ɔmo kyɛ ɔmo ɔman no nti okodii Germany. Okoduru nkrataasɛm na ohyia obi sɛ sisɛ wobɛnya pepa no agye sɛ bia no yera wo. Ɔne obi awo. Ɔno nso ɔmpɛ ne saa na ɔne ɔpɛ obi na nka ɔde ne yere abɛka ne ho wɔ hɔ. Na nka wɔ sɛ na nka ɔde anya pipa. Nti wɔyɛ no nipa bi ma ɛkyerɛɛ no Fɛligya Ubaafo. Ɔde ne nɔmba maa no wɔ hɔ na wɔn de wɔn dii wɔn nkɔmmɔ. Nti nkɔmmɔ no deɛ mennim. Nti na deɛ bɛyɛ sɛ papa se mensɛne sika ma nipa no. Ɔno deɛ ɔyɛ ɔsɛ sɛne sika ma nipa no. Meme wɔ Ghana ha mensɛne sika ma no. Nti ɛyɛ a na masɛne ama no. First di kan sɛne 200 million maa no na ɔde hyɛ adwuma no ase. Na na ɛyɛ kasa no mu nyinaa akyi no ɔyɛ ɔyɛ biribiara na oyi ɔkaa sɛ wayɛ biribiara awie no yɛn sɛ ne plane ticket sika ma no 200 million ɛno koraa no na ahoprepre so ne ɛkɔbɔ ɔbosea wɔ papa no akyiri ba ɔno nso wɔ ɛ ɔwɔ Dubai no bi na ɛkɔgyee no hɔ na ɔde maa no yɛde maa no na yɛka sɛ ɛyi no wɔntwa mfa nsɛne yɛ visa no otwa de sɛne yɛ a visa no akɔ yɛde kɔ kyɛke hwɛɛ no na sɛ ɛnyɛ visa papa ɛna yɛfrɛ no sɛ ɛyɛ fɛ ɛyi na ɔde sɛne maa yɛ no na ɛnyɛ papa na ɔka sɛ ɔno saa na ɔyɛ ne connection na ne deɛ yɛ ntwi mfa mu na maame kaa sɛ. Hwan na ɛka sɛ yei? Felix Yawubaafo. Ɔno na ɛyɛ connection. Ɔno na ɛyɛ connection. Ɛde afa wo maame afiri Ghana akɔka papa ho wɔ Germany. Mpakyɛ ae. Ɛna visa no a wɔyɛ baeɛ no, mo kyɛkee na ɛnyɛ papa. Ɛnyɛ papa. Moka kyerɛɛ no na ɔse sɛn? Ɔse ɛyɛ ntwi mfa mu, ɔno deɛ saa na ɔyɛ ne connection. Ɛyɛ ntwi mfa mu, back, ɔmo de fa back akyiri na ɛkɔ. Nti. Nti ɛyɛɛ na yɛkɔɛ na ɛkae saa deɛ ɛma no maame no nya nti wɔmfa sika no nyɛ deɛ ɛma yɛ. Wofrɛ no a ɔsɔre bɛma ɔbɛ ɔbɛ ɔbɛpa ɔbɛfa. Afei yɛfrɛfrɛ nso fa sika no ma afei koraa deɛ ɛduru akyiri no yɛ sɛ wɔn akye no. Yɛakye hwan? Felix no Gyawu Baafoɔ no. Ɛma yɛkɔ yɛkɔ kɔtɔ maa mpanyin mmienu bi a wɔn ne yɛ kasaa sɛ Felix no so pie a ɔbɛyɛ dɛ wei deɛ ayi kakra bi na aba. Wɔn ka kyerɛ wɔn sɛ yɛakye no wɔ he fa? Ɛwɔ Accra. Ɔno deɛ ɔwɔ Ghana ha. Ɔno ɔwɔ Ghana ha ɔbɔ wɔ Accra ayi ɔyɛ adwuma wɔ airport side hɔ no. Mhm. Mhm. Nti yɛn ayi papa no na obi maa no link sɛ Felix no yɛakye no nti yɛn kɔ hɔ. Yɛkɔ hɔ na yɛkɔhyia mpanyinfoɔ mmienu bi yɛfrɛ no ɛyi Felix no menim sɛ ne nam ne na ne fa mu sɛ hɔn baako de nana ɛna ɔka sɛ ɔne Felix no akasa na ɔso wɔ pie a ɔbɛtua yɛ sika ayɛ dɛ ama yɛ ɛna ɛkɔɔ no mo sɛ saa ta no mekasa mu nyinaa akyi na mepa mo fa ɛwɔ ɛyi wɔ Accra wɔn nso police ni wɔn na gye me nua yi sika yi sɛ ɛna ɔka sɛ yɛ mmra na ɔno na ɛtumi wura ɛyi police station sɛ ɛyi wɔ sɛ so ɛne no kɔ kasa yɛ mhm. na ɔka sɛ yɛn kɔ na adeɛ asa na ɔne no akasa sɛ ɔne no kasa yɛ a yɛyi ɛdii bɛyɛ one week a yɛyi no no wofrɛ Felix a na wɔmfa wofrɛ no a na wɔmfa nti ɛna aka kyerɛ mɔfa no sɛ sɛ yɛfrɛ no a wɔmfa ɔka ɔma yɛsan akyi a yɛba yɛfrɛ no a wɔmfa na ɔkaa sɛ yɛntwa so na ɔde ɔne no bɛkasa Nti wofrɛ Felix no akyire yi, ɔsɛ ɔbɛsɛne sika, da sɛ ɔbɛsɛne sika no ama yɛ, na wahyɛ yɛ da, wofrɛ no na wahyɛ da sɛ yi. Afei deɛ ɔtumi bio sɛ wofrɛ no koraa mpo a nɔmba no ɛnkɔ bio. Nɔmba no a da bi yɛde frɛ no a ɔde mi ɛsɛne yɛ yi sisi mu a na wofrɛ no ɛnkɔ bio. Baa de kɔ baabi na mofrɛ no a na ɛkɔ. Na yɛ sɛ mhm. wablɔke me papa no wablɔke me ɛne me maame no nyinaa wofrɛ no a ɛnkɔ. Nsa na na yɛde bɛdaa mo sɛ mommoa yɛn na yɛn nsa ntumi nka yɛ sika yi ɛwɔ Felix hɔ. Seesei sika sɛn na mo moatua ama Felix no? Felix ɛyɛ 800 820. Hɛ? 890 90. 89,000. Mm. Ɛkɔ 1 billion. Mm. Ah. Sɛ wɔde mo maame bɛfiri Ghana akɔ Germany. Pacho, ayi. Na moatua 890 million. Ama no. Ama no. Nana kasa mu nyina na eh, nipa na ɔde eh, nɔmba no ma papa no na ɛsɛ yɛ adwuma wɔn yɛ a ɔde bi akɔ ama papa no ma ohunu nipa no ɛwɔ mɛduma hɔ na ɔhwɛ adwuma no ɔhwɛ a ɛkɔ ɛyɛ a wɔte ne ho na na papa wɔn mu nim sɛ bi a wɔate ne ho ɛna ɔde yɛ ɛfa saa kwan awi so no. Na ɛne adɛn na wo papa wɔ no wɔkɔ no wamfa maame amfa Libya hɔ bi sɛneɛ nkɔde ne faa hɔ a ka Germany no mu nyinaa no mu akɔduru hɔ Na adɛn ne yɛka kyerɛɛ no sɛ neɛ ɔno nso mpɛ ɔbaa wɔ hɔ no, na anka ɛneɛ wɔnyem wɔ hɔ. Wanyɛ no saa ampɛ obiara anyem wɔ hɔ amfa anya nkrataa, na ɔyɛɛ n'adwene sɛ ɔbaa bɛfa mo maame na akɔ. Sɛdeɛ ɛkɔbaeɛ ne sɛ, na ɔpɛ sɛ ɔyɛ na papa no ɔyɛ obi a ɔmmrɛ, ɔnyɛ obi a ne nso ɔhye. Ɛna ɛno no, ɔsɛ ɔne obi nyem wɔ hɔ koraa ɔtumi ka sɛ, nyinsɛn no koraa memfa mma obi, ɔtumi gye wo sika, wo a wonni bi pɛ tumi fa nkɔ baabiara, na wagye wo sika adi. Ɛno nti na ma ɛyɛɛ saa na ɔno nso ɔhuu sɛ ɔno wɔ ahwaa hɔ bi a watumi de obi afiri Maduma hɔ nom aba hɔ saa no, na ɛsɛ ɛna ɛmaa gyedie baa no ma ɔde fa kwan wei so. Na ɔse hwan na introducuu Felix Gyau Baafoɔ de maa no? Ɔno no wɔ Germany hɔ bi, ɛna mpɛ sɛ nka ɔno no ka no ayi no so no. Nipa korɔ ne wɔ Germany hɔ bi. Enti wo wo a wote hɔ yi deɛ, ne yɛfrɛ mu biara a yɛse momfa sika nto mu. Fa wei kɔ sɛne ma no, na wɔn adi wɔn nkɔmmɔ yɛ dɛ ɛwɔ hɔ. Fa kɔtum fa kɔtum. Ɛna sisi adeɛ wabrɔko brɔko mm. Monte de nka bio. Na monim sɛ wɔwɔ he fa wɔ Ghana ha? Ghana ha deɛ baabi a anim no yɛ Accra hɔ no ne anim sɛ. Ɔka Accra a wɔnka hwee te sɛ waka Kumase. Oh, ɛnfa sɛ Sprinters o. Monim ne ɔfisi anaasɛ ne fie anaa biribi saa? Pakyɛw ɛno deɛ mennim ne ɔfisi ɛnim ne fie. Enti sese yɛ yi a watwi mo adi a mopɛ na monhu ni. Mo a monim ne fie enti wablɔko mo nɔmba yi sɛ moante ne nka bio a almost 1 billion no wafa adi. Ah, ɛdeɛ mfomsoɔ no no. Na wo papa wɔ Germany hɔ saa nipa no a ɛnam ne so maa ne huu saa Felix wei no wɔse anyanyam biara no wakɔ nipa ne hɔ ne no akɔ akɔkasa no waka deɛn na akyerɛ no waka deɛn na akyerɛ mo. Deɛ wɔka wɔka kyerɛ no sɛ akyire na wɔbɛhu sɛ maame na ɔne no yɛ saa adwuma na ɔde nipa efiri hɔ ba no Felix na te ne ho na Felix na ɔne maame bi na ɛyɛ adwuma nti hwɛ hwɛ a wate ne ho asakasa kakra baa no wate ne ho ɔno so yɛ de fan sɛ ɔno so yɛ ne deɛ. Ɛna ɔyɛ ne deɛ na ɔyɛ amanfoɔ frakadam hmm, nti de atwa to a wo in person wo ne Felix ne kasa ayɛ da bɛn? Fada akyɛ akyɛ ne mu akyɛ. Ɛdeɛ nkɔmɔ na ne dii? Deɛ nkɔmmɔ no diiɛ no sɛ. Wɔse ayi no yɛayɛ ama. Bra w'anim, bra w'anim. Yɛayɛ Kasa ama mmarima mu. yɛayɛ ama baabi a ayi airport hɔ no baabi a wɔyɛ no connection no ama asɛ asɛm no ayɛ dɛ aliki sɛ yɛde kɔɔ police station yɛkɔyɛ nti asɛ yɛntwɛn kakra woyɛ asotwɛn kakra na ɛka sɛ afei ayi no yɛnnya nyɛ bi nti wofa sika no mmra ɛna ɛyɛ a na wahyɛ wo time sesei. Ah mente aseɛ o na ada aburukyire nso yɛwɔ mu ntwe mfa mu pamkyɛw mo a mo ti a mo wɔ amanɔne a mo mo hwɛ yɛn no mo mo explain ma yɛn sɛ ebi a wunya visa na visa no yɛtumi yɛ visa ntwe mfa mu sɛ kaa nam nim sɛ ebi a ɛyɛ ntwe mfa mu ebi a wopɛ sɛ wodɔɔgye a na ade akɔfa duty free na wakɔhyɛ da akɔ drive afa duty free ne mu abɛtwe afa mu aba Ghana ɛno koraa nso yɛkyew a woanya asɛm na ɔka kyerɛ nkyiri mu no ɔkyerɛkyerɛ mu kyerɛ mu sɛ ɛne sɛn no sɛ akɔ na ɔno no kasa mu no akɔyɛ sɛ ɛyi ɔmo a ɔmo kyɛke visa no wohwɛ a ɔno ɔyɛ adwuma wɔ hɔ no nti no ɔwɔ menim nkɔmɔ a ɔno ɔmo di a ɔtumi de yɛ dɛ ewura mu saa ɛhɛn. Nti wo a wɔde wo kɔ no mhm. ɔma wo fake visa saa saa na na ɔde fake visa no ayɛ ntwimfa mu ama watumi afo awuram ɛde kɔ mm. na akɔduru ne ɛkyew de wokɔto ɛno na me papa no obi obi kyɛke maa yɛ a ɛkaa sɛ maame no nya nkɔ biem ne mma saa nkɔba ne yɛkɔkye ne yɛde no kɔto nti ɔmfa sika no ma yɛ na ɔno mu busaa no sɛ saa ntwemfa mu no watumi de obi akɔda wobusa na saa na ɔka saa na ɔyɛ ne ɔsɛ saa na ɔyɛ n'adwuma Wo papa de sɛe. Abakyɛw Akwasi Wiafe. Momfrɛ Akwasi Wiafe ma me. Momfrɛ no ma me. Saa bere kura Germany hɔ abɔ sɛe. Amankwa abɔ Steve abɔ sɛe wɔ hɔ. Maame hu wo na wowɔ eh, Germany hɔ na yɛne krakye no ne papa nkasa. Ɛyi nneɛma bi wɔ hɔnom a yɛ a na awerɛho sɛ me deɛ woregye me sika o mepɛ sɛ mehu sɛ visa no mo a motutu kwan ɛnom ne adeɛ na monim visa no mu no yɛtumi yɛ ntwemfa mu visa sɛ bi a visa no yɛ fake na mmom yɛbɛma wo de akɔ na yɛatwe wo afa mu. Hey, ɛyɛ o. Na akɔyɛ ntwemfa mu wei na akɔduru a, akyire wo tiri anyɛ yɛ ni akyi wɔ aseɛ yɛamfo antom wɔ hɔ a, ne yɛsan de wo ba a, it means sɛ wakɔ akɔduru aba nti wo sika no ahye mu o. Ah, deɛ deɛ ɛsa asɛm no no. Ah, na 890 million ɛkɔ 1 billion o. Ah, aka kakraa bi na 1 billion wo. Na mede akɔ akɔhwɛ Germany airport kɛkɛ ne asan abɔ me saa de aba Ghana. Ah, na wei deɛ hwan na ɛbɛyɛ saa deɛ wei? Ah? Beras, ɛna ɔse yes, that is what some of the connection men do. Nana, deɛ krakye ne ka no, wɔn tumi bɔ gyirigogo de fa immigration mu. Na ebi a nipa no afam kɔ. Enti ɛno no ɛyɛ tire saa na wokɔdu ne akyewɛɛ ɛyi di Jesus ɛna ɔsɛ yes but when you get to Germany then you seek asylum at the airport aha wo de Jesus wowɔ hefa wowɔ Germany hɔ anaa sɛ wɔn tumi yɛ ma wo na wode saa gyirigogo passport ɛyɛ fake eh, visa ɛyɛ fake visa o the jesus tie ni yie visa ne yɛ fake visa ɛnyɛ correct visa nti wɔn yɛ ma wo na wotumi de firi ghana ha kɔkɔduru germany hɔ a na wokɔ siki asarom no a yɛnhwɛ wo passport no ɛmu ne ɛhu sɛ visa yɛ a wode bɛ ɛnyɛ proper visa eh? ana ɛno deɛ yɛmisa Further and better particulars fa bɛgu ma me wate the Jesus na mente wase ɛyi Asamoah God is good ɛna ɔsena na yɛ akorɔbea asante Dubai koraa saa na do ebi yɛ o ebi yɛ na saa yi no ɛyɛ scam many scam ɛna ebi yɛ woyɛ ne saa na n'akorɔbea ho nsɛm no ɛyɛ a ne yɛ bebree okay wasan ba bi ɔsi no eh, me wɔ us but i know about saa visas no they are stickers visa mo deɛ no na ɛte sɛ deɛ wɔde maa moɔ no bra w'anim bra w'anim aha obi deɛ na wɔde ne picture na ayɛ de ato so obi deɛ a nipa no de akɔ. Mhm, bisa. Aha, na te sɛ. Edin a ɛwɔ aseɛ no, ɛwɔ sɛ edin no yɛ Doris Wiafe maame no din, mhm. baayɛ maame foforɔ din, obi foforɔ din na ɛwɔ hɔ. Ba ne picture ne da so. Me maame picture. Maame ne picture ne da so. Ba details ɛwɔ so nyinaa yɛ obi foforɔ nneɛma. Nti memfa nsɛ nkoɔ kɔ nkoɔ obi din. Ɛna ɔde kɔ. Memfa ne sɛ bi a Hanatawia ɛna ɛwɔ so a yɛbɔ Hanatawia no a na ɔno mmom agye so. Ei, ɛyɛ asɛm o. Okay, ɛɛ me nsa ka owura Akwasi Wiafe ɛwɔ ahoma so. Ɛgya Wiafe akɔ aba. Ayɛ agya nana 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 kɔ wia. Na ho te sɛ. Yeah, mɛtɔ nka. Ah, me ma me ma na ɛwɔ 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 office hɔ no. Okay. William Wiafo nso mo de me nso de William Wiafo saa me mma no nyinaa Wiafo Wiafo na so so. Okay. Deɛ yɛpɛ sɛ yɛbusa wo ne sɛ krakye no a yɛfrɛ no Phyllis Gyew Baafoɔ no ɛkwan bɛn na agya Wiafe wo faa so a wode hu saa krakye wei? Mepa kyɛw na wɔ Germany nti gyina na saa mmerɛ yɛbɛduru ano no asɛ nkrataasɛm gye sɛ bi a ɔne ɔba no yɛ sɛ nka mepɛ sɛ mede me yere ba. Enti mehu man bi na mene no wɔ adwuma yɛfrɛ wɔ sɔfo ɔno nso yɛ Ghana ni nso wɔ kurofuo mu baabi ɛna wɔde ne yere baeɛ de bia na wɔsɛ nipa asomasi a wɔde ne yere baeɛ na wɔde nɔmba maa saa bɛn na wɔn nso ne ne gɛɛte ɛte baabi a wɔborɔ no yɛfrɛ wɔ right right asɛ kurofuo mu ne uptown saa no ɛna mefrɛ na ɔso waba ne yere nkyɛn ne nti sɛneɛ sɛ obɛtumi a wɔne me kaa ho asɛm ɛna nso ka kyerɛ sɛ me sika ni sika no wɔ Ghana sika no Ghana maa me bɛyɛ asɛnde ɔdi ka asɛnde bi maa no nti wɔ so wɔyɛ ho adwuma wɔyɛ ho adwuma wɔyɛ ho adwuma nti wɔyɛɛ no a wɔde ayi ayi no maa sɛ ayi ɛhwɛ visa no ayi no no edin me yere de dɔɔles wiase ɛna edin bi a ɛhyɛ ase wɔ so akɔyɛ bi a ɛso akɔyɛ bi a hanawa nti yɛhwɛ ne ɛne ne nyinaa no ɛma akye ɛba saa na ɛso wɔde ne ebeduru akorakora mu yɛbɛtumi akye de no atom koraa wotumi mpie bi ɔpɛ mpa yɛ sɛ ɔte me nka. Mi tie o paa. Ne di ɔno di de dɔɔles wiafo maame no ɛna edin bi saa hyɛ hɔ nom a nso akɔyɛ ebi aha na du fie hɔ na ɛsɛ ah mede kyerɛ man bi ɔno deɛ ɔno wɔ sɛ ah saa din wei yi a ɛmma akye saa ne deɛ ɛkwan mu ɔforo pere ba koraa bi ebetumi akyere kɔ ade akɔtom koraa bi kora wontumi mpii bi na pɛyɛ ade bi mekyerɛ bi sɛ fɛrɛ bafo gya ɔno sɛ ne sɛ ne ma ehu wɔ sɛ saa na ɔno deɛ ɔyɛ n'adwuma nti na ne mi tiri mu ntere me nti mi busa mu na wɔn sɛ saa de nipa bɛba na wɔn nsa nkyɛn kɔ akɔto mu deɛ na kyerɛ sɛ wogya koraa na kyerɛ fa so wɔn ka saa de wontumi nyɛ n'ayi ma me deɛ a wɔn sɛ saa na ɔyɛ n'adwuma nso hwɛ mu nso ne mi tiri mu ntere sɛ saa so deɛ mi ntumi kɔfo obi de hyɛ ma na ɔba na wɔde ne ba wɔn nkyɛn na wɔn abɛka wɔn nsa na bi kɔ ne nakɔto ne ne nakɔto ɛna wɔsɛ wɔn saa na wɔyɛ n'ɛm sɛ saa na ɔyɛ n'adwuma deɛ abe deɛ me no nti mo hɔ a mewɔ adwuma mu wɔfrɛ me sɛ wɔde nipa mmiɛnsa na ɛba na wɔn mu plane ɛno koraa bosea ɛna mekɔgye 200 million ɛna yɛde sɛnde na wɔde plane ticket no bra ɛna mesaa de kɔkyerɛ man no man no wɔ sɛ obɛsi Spain Madrid na wabɛsi France na wabɛyɛ si na ɔsɛ no ade deɛ mente metwaeɛ sɛ na ɔmo sɛ masa ade no yɛ ɛna mekɔkyerɛ ade no ɔyɛ plane ticket no ɛyɛ forgery ɛna ɔsɛ yɛ forgery deɛ abe deɛ menya menya nti wɔde bi sika bɛma me ɛna sika no ɛyɛ a wɔte mɛm wɔhyɛ wɔ date ebi a October bɛma mu sika November bɛma mu sika wahyɛ me tam wahyɛ me ahyɛ wakyerɛ kura de wabɔ kɔ me ne bɛɛ ne nyinaa yɛfrɛ no ɔyɛ nya no yɛsɛ de no kɔ baabi sɛ esi onipa koro frɛ yɛ a na wafa anaasɛ ɔkyɛ ate na na wafa nti na deɛ wɔ mu no deɛ menim fa wɔn ɔsɔfo no de wɔde nipa aba saa mmerɛ na ɔne woman bi na ɛyɛ saa adwuma no na yɛ yɛ nim sɛ wate ne ho afiri ɛkwan ɛkwan na ɔde nipa ba no asi nti wate ne ho afiri woman no nkyɛn kyerɛ ewura mu ana woman sɛ ne bi na ayɛ nti no ɔno kɔ gyame na agyae na wafa ho na ɔde wɔde bu amanfoɔ fa so saa na eko eko pii. Okay, ɛ ɛyɛ wi afe mi yɛnhwɛ ne sei ɛberɛ a wo ne ɔsɔfo ne kasa no na saa kwan a nka wɔde wo yere ɛrefa so yi ɛyɛ saa kwan naa bi na ɔde ɔsɔfo no abusuani ne faa so ɛde ne baa hɔ anaa? Ìbàjẹ́ deɛ bi nim no sɛ saa mmerɛ no wɔde saa woman no ɔn sɛ akwantu bu ada chance bi abɛda wɔ sɛ bie nipa mmienu kɔ ara bɛtumi de ɔba nti wɔde wɔn bɛ wie na wɔn na ebi a ne kwan no si ɛma nipa bi kɔ woman no wɔ sese kwan no wɔbɛtumi de nipa bɛ Germany bi mu ɛna ɔno afa ho na watɛ no no wɔde bu amanfo wofuru tire yɛ so wagye wo so wagye me €10,000 wofa wo so wagye me sika nti ɔde sika no wagye gye bi paa wagye gye bi wɔ saa aborɔ no yɛ wɔ so. Ɛ ma yɛn nsan hwɛ ɛ ɛberɛ a ɔgye wo tekiti sika 200 million no saa berɛ na wode w'ani ehunu. Saa eh, passport a wɔse wayɛ wo yere visa de ama no yi, na woahunu saa visa no dada anaa ansa na woretua 200 million? Mepakyɛw, ɛno deɛ, ɛno no deɛ na memfa m'ani nhui na asɛ me me makwantuo me mamfa soro saa no nti baabi a mefa bɛduru ha no nti saa bɛ na menni saa experience no na korɔ bɛyɛ deɛ na menni saa experience no nti akyire na obi kyerɛ me sɛ maa no kyerɛ me sɛ ɔno koraa wɔ ahwia na ɔsɛ no ade a ɔnkɔbɔɔ ne nsa no yɛ no wɔ so wawie saa no deɛ ɛsɛ wɔyɛ ɛnna maa no ka kyerɛ me Wɔte sɛ wɔayɛ mistake, wɔn deɛ ɔfa ne wɔ sɛ saa deɛ na wɔ me wife wɔnyɛɛ no no deɛ ɛne ma ayɛ mistake ampa ni ampa de ampa ɛne sɛ ɛkɔpie mu saa no. Ok, enti ɛbaa ne sɛ yie, ɔsɔfo no a ɔno na introducee Phyllis Gyawu Baafoɔ yi maa woɔ no, woatumi ne no adi nkɔmmɔ ama no afrɛ Phyllis no anaa sɔfo no kaa deɛn na ɛkyerɛɛ wo? Oh, Nana Krobea, na last mehyiaa saa nipa no, ɔbaa ha koraa, nipa no Obi ma ne sika sɛ nka yɛn nyinaa wɔ Kumasi ebi a wɔ Ashtown wɔn nso wɔ bi a Kurofo obi nso wɔ sei ɔma ne sika kora 12,000 sɛ ɔfa nkɔ bi hyia nipa na ɔba na ɔka kyerɛ sɛ wɔde sika ama no sika nko koduro kɔ ɔfa nkɔma 12,000 euro ɛn ɛ sika kɔ bɛyɛ sɛ yi ti saa nipa na ɔka saa sɛ nipa no ka kyerɛ sɛ ɔno koraa no sika bi a ɔbɔde ma na ɔde kɔ ɔgye sika no meboa wɔn ka kyerɛ sɛ meboa. Sɛ nnɛ na ebia watua saa sika no de a, na Nana Korɔbea na kyerɛ sɛ ɛnɛ deɛ ne mennim. Ɔtɛm a mehyiaa nipa no, ɔsɛ ɔbaa ha. Sɛ nka yɛn nyinaa yɛ Elia bi a yɛn nyinaa yɛ Kumasefoɔ na ebi ɔde a ɔba ɔte gye kɔ adeɛ sɛ kɔ sika no kɔ na ɔmfa nkɔ sika wobɔ bɛyɛ sɛ fɔɔ na ɔmfa nkɔ sɛ nnɛ na watua deɛ Nana Korɔbea ɛnneɛ no mentumi nkyerɛ. Enti na kyerɛ sɛ saa Felix yi no, wɔn ɔtaa ba Germany hɔ anaa? Ah no ɔtaa bɔ ɔtaa no ɔba hɔ because last time fɛ no ɔsɔ ɔwɔ sɛnka no ɔsɔ wɔ ne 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 gay bi nkyɛn ne yiri bi nkyɛn hɔ sɛnka mi wɔ bi asoa mi anaa nka ɔsɔ wɔ bi a bɛyɛ sɛ mefa sɛ bɛyɛ sɛ yi sofo line no ɔsɔ wɔ wotumi nante kɔ wotumi nante kɔ nanso baasa wotumi nante kɔ ebi fɛ no ɔsɔ wɔ ɔwɔ ne yere ne nkyɛn wɔ hɔ baa na aburokyi so nsɛm nso deɛ ɔkɔ baabi ne sɛ nipa no da. Adeɛ a town kɔ Accra nti wɔso wɔ hɔ nom nti ebi a bɛyɛ 3 days ta wɔbɛsa aba Ghana baa no adwuma town nti mantumi ankɔ ɛne sɛ wɔsan de baa Ghana no. Enti sesei deɛ w'ankasa deɛ waa wo number deɛ w'ablɔke no. W'ablɔko me asan ablɔko Sunday biara na ɔne me di nkɔmmɔ ɔwɔ ɔwɔ Sunday biara mefrɛ no na ɔfrɛ me frɛ frɛ ne nsa ka sika no wie deɛ wablɔko me ablɔko me ba panyin no wɔ no wiase Williams wablɔko no sɛ obi a yɛfrɛ baabi a yɛnya no. Seesei a ɔpanyini wo deɛn paa na ehia wo? Ka deɛ ehia wo kyerɛ me na mentie. Ɔbɛn sɛ sika no mekyɛke sika na sika a mede akɔ no mensa no meba no ka sɛ 890 sika no yɛ 790 million 779,000 ɛna meyere ne passport so wɔ no siesie ɛnɛ ni mefrɛ sɛ ɔmfa ma me koraa ɔnsɛne me yɛ wɔamfa ama ɛnso wɔ no siesie sika no deɛ meba no ayi mistake mekyɛke yɛ 790 million 79,000 ɔbɛn. Enti wohia wo sika ne wo yere passport nyɛ saa? Mehia sika no. Sika deɛ mekaa sɛ mehia no koraa mehia koraa kyɛ wahyɛ me tam wahyɛ me tam ɛna ɔde aborɔko me ne me ba ne nyinaa no bɛyɛ sɛ ɛboro mfie 3 mpo sika no kɔdi ɛgu bɛyɛ mfie 3 mpo ni. Ok eh, yɛate yɛda ase nso awia yi ne w'adaagye why. Yo me so meda ase na kɔbea meda mo ase mo kora ne masrɛ mo adaagye wo deɛ meda mo ase why. Alright. Na kɔbea. Eh, ei, eh, din o. Papa yi n'ani sɛ JY Adu paa o bishop. N'ani sɛ Bishop JY Adu paa. Okay. Ɛsɛ awia yi asɛm a owura Felix Gyawu Baafoɔ no ɔde adi ɔpanyini wiafe ne n'abusua nie. Visa ntwe mfa mu. Aburukyire deɛ woanhwɛ yi a obi bɛbiiti wo Obi bɛ beat wo. Enti sɛ ɔde wo kɔduru hɔ koraa na sɛ yɛkye wo tom wɔ hɔ a, ɔde wo akɔdu. Wawie n'adwuma. Na mekasa yi, hwɛ, yɛwɔ nkurɔfoɔ bebrebe a wɔn kɔduru aburukyire, wɔn abusuafoɔ nte wɔn nka, wɔn nenam asɔfoɔ so ne agye wɔn sika, agye adie, agye adie, agye adie. Wobɛduadua mu a na nipa ne dam. Ɔdam. Ɔnkɔ yie na ne wura fi mu o, ɔdam, ɔda prison. Ebi nie. Na wode saa kwan wei fa so de obi akɔ akɔduru aburukyerɛ a, deɛ na apɛ sɛ ɔkyerɛ no? Agya Kwame, asɛm bɛn na apɛ sɛ wobisa Agya Yaw? Bisa no, bisa no ansa koraa na yɛatoa so akɔ ha. Bisa no. Ɛɛ ɔpanyini mo mmienu nyinaa wia bɛtumi ayi ano why wei nko a wɔn oh, okay ɛgya yaw ɛ wo maame maa ne yɛ sɛ ɔwɔ start sɛ ɔyɛ ne process no ɔbɛfa no nkɔ nkran da. Mpakyɛw daabi wɔamfa no ankɔ baabi ada. Na mo ammisa no deɛ nti a wɔamɛfa no ankɔ nkran da. Yɛbusaa yɛbusaa no na ɔse biribiara ni a ɔno na ɔne papa akasa no nti na menni ɔse ɔno ara na ɛyɛ connection nti biribiara ni a ɔno ɔyɛ adwuma wɔ hɔ ara. Na wonte sɛ wamfa no ankɔ interview biara nso da? Daabi daabi daabi. Nti ɛberɛ a ɔkɔgye visa no wanka sɛ ɔmfa no mmra na ɔnkɔbɔ ne nsa ano wɔ Nkran da? Mpakyɛ ma mante bi saa. Ɛno so mo nso moammisa ho hwee? Mm, mpakyɛ daabi. Sika no a Mo sɛnde maa no ɛyɛ wo wo sika anaa wo papa dea? Na ɛyɛ me papa sika a ɔde asɛnde a me me save no wɔ ha ma no ɛna me sɛnde me de sɛndee no. Felix wo de w'ani ahu no da? Felix manfa m'ani ahu no da. Wamfa w'ani ahu no da? Pakyɛ daabi. Nti sɛ ogyina hɔ sisi yɛ a wunhu no? Mm, picture no na mede bi hu no. Picture no a ɔde sɛnde me no. Hwan na ɛde sɛnde o? Papa no koraa no obi na ɛde sɛnde no hɔ no ohuu no. Sɛ yɛ Felix ni. Mm, Felix ni. Na na me ase wɔ picture na ɔde sɛnde o no ebi a me de na na korɔ bia picture na sɛnde o ba me agya kwa me me na meyɛ Felix na ɔbɛda hu. Ɔno deɛ obi wɔ hɔnom a onim Felix no nti obi wobisa no bi a picture a wɔde sɛnde no a. Ɛno ara ne Felix. Mm, Felix no. Deɛ onim Felix no ɛna ɛde ne mfonini maa wo papa no. Saa saa saa. Nti wɔsɛ ne office no wɔ ɛɛ Spintex hɔ. Ɔno office de wankyerɛ ɔno office de wankyerɛ me. Na me deɛ ne akɔ a ɛbɛba no sɛ bia papa sɛ bia ɔse kɔsɛne sei ɔbɛfrɛ me sɛ bia mensɛne sei ma no ɔhe mmerɛ sɛ bia ɔne na di nkɔmmɔ wɔ hɔ no mu na adi ɔmo nkɔmmɔ wɔ hɔ ɔho kɛyɛ ha Ghana ha connection na wode fa deɛ momo anaa account mu na yɛ account na de kɔfa a na yɛ Felix Jawuba na na ɛba ɛyɛ no a na ɛba okay Nti bank korɔ so wonim bank korɔ mempɛ sɛ wobɛbɔ bank ne din na wonim bank maame bank korɔ nti wo maame nso ɔne Felix di nkɔmmɔ da Ɔne di nkɔmmɔ wɔ phone so da, but ɔne no ankohyia. The last time a wo maame ne ne di nkɔmmɔ yɛ da bɛn? Akyɛ, saa case no siiɛ no, akyɛ. Nti ɛbaa sei no wo maame asɛm bɛn na ɔka? Ɔno deɛ ɔfrɛ no biara na ɔno ɔnsa sisi no na akɔyɛ sɛ me na mekɔ sɛne sika no ma nti biribiara na na ɔmaame na me ne yɛ dɛ ɛdi nkɔmmɔ. Nti sisi a yɛka sɛ Felix no nhu ne biom nti gya sika no ma no nka mobɛyɛ dɛn? 790 mm. Fada 20 ɛndeɛ 790 na na obi a wonim no da ne mfoni na ɔde ahu na sɛ sɛ woanhu no biom a wobɛyɛ dɛn mɛtumi de akɔ kwan so na menyae mu obi nni ne kwa nti a bibisa sɛ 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 yɛanhu no biom a mobɛyɛ dɛn ɛno deɛ ɛwie yɛnyɛ akyiri deɛ nti na ɛgu so a ɛyɛ dɛn ɛna meda ase ok me nso meda ase Ɔbaa adeɛ kyea me awia yi deɛn na ɔnsɔ wowɔ pɛ sɛ wobisa wɔ asɛm wei ho bisa na afei mentoa so mfiri ha. Eh, owura sɛ sɛsiɛ yi no sɛ wo na wodi sika no sɛnde no no ɛno nti na w'ani abere yi nyɛ saa? Pakyɛ saa. Adɛn abusua no de pressure bi agu so sɛ ebi a sika no woansɛnde anaa ɛnam wo so na sika no ahyeɛ biribi saa ba anaa? Mm, sika no na deɛ nea ɛwɔ da hɔ no na yɛde kɔ sɛne anka yɛde yɛ me maame deɛ no na anka ebi ebi atumi abɛka yɛn na anka wɔtumi abɛfa yɛn no nti ama yɛn bere aba. Anka sɛ nti sɛ ebi a pressure bi firi maame hɔ anaa mm-hmm. papa hɔ ɛba wo so anaa sɛ mo ara na mo hu ne sɛ wo na wokɔ sɛnde yɛ nti biribi a ɛha na mpɛ sɛ mehu no. Pressure ɛba paa na ɛno koraa ɛba asanka. Pressure na ɛba sɛe. Awaregyaeɛ kwan ɛyɛ aba mu papa no deɛ yɛ na yɛka no saa sɛ asɛ wei se wakɔsɛ ne sika wei nti ase wɔbɛfa no akɔ anam na akɔsɛ ne sika papa no frɛ bi a abufuo ne tɔkwa nketenkete bi ɛwɔ mu saa de na ɛyɛ wo asɛ wahyɛ na sɛ ɔnyɛ na asɛ ɔma no akɔsɛ ne akɔto ne sika ato agu hmm. ɛna bɛfa me bɛfa me bɛfa me no sɛ obi a wode bɛwo nkyɛn deɛ nka bɛfa me na menkɔwo ɔho wohu sɛ mmaa no sɛbesɛbe yɛwɔ yɛ nuanom mmaa ɔho enti wo deɛ Ɛmaa nso ɛ nia ɛ koratwe anaa nianan. Okay. Sɛ ɔde bɛkɔ akɔwo na ebi ebenya wiase foforɔ wɔ nkyɛn deɛ ɔbɔ bɛfa me kɔ na me ara me nsa nkɔwo. Fada ɔkɔɔ Libya na sɛ ɔkyɛe bɛyɛ 4 years ɔblɛɛ paa nti na sɛ maame no tena hɔ kyɛe ansa na wɔnya kwan awura mu akɔ Italy no. Wabrɛ. Ɛhɛn nti maame maame no tena hɔ kyɛe paa nti na ma no ɛka sɛ nkɔ mmɛfa no ɔho na ɛde wei kɔbaeɛ. Seesei a sɛ yɛkyerɛ mo baabi sɛ eh, monkɔgye sika no na n'ase eh, egya ntɔ mu a, eh, mobɛyɛ? Fada no koraa deɛ ɛno ebi anka ne yɛ akora anka bɛyɛ ne yɛ anka ɛkɔ. Adeɛ ɔkae no wante aseɛ o. Wante deɛ ɔkaeɛ no ase. Ah, kyerɛ mu yie kyerɛ no na ɔnte aseɛ no wante aseɛ. Mese sɛ baabi wɔ hɔ a mokɔgye mu sika a papa no ɔne n'abusua ase bɛhye a nka mobɛkɔ. Fada na mese nka ɛni akora bɛkɔ bɛtu anamɔ akɔ. Sɛ wamfa amma a. Biribiara. Sɛ ɛba sɛ na wɔne n'abusua ase bɛhye wɔn a wɔn nni sika no bi nyinaa bɛwu o. Fada na sɛ sɛ ne wɔn hu mɔbɔ a wɔn ayɛ ɛbla yi sɛ fada mete wɔ yi sɛ maame no watena bɛyɛ 4 years me a Thailand me ne mesua adwuma ba mekɔ akakra menya no na mede ama maame no na ɔno so ne papa yi di nkɔmmɔ sɛ wobɛyɛ a na ɛsɛ ɛsusu mu kakra na ɛna ɔkɔɛ Libya no nso ɔblɛ yi nsu no ɔkɔ ne akye no na ɔmo akye no wahuri ne wadwane ɛsɛ wokɔ nsuo so na ɔmo kye wa ɔmo saa no kɔgu dan baabi ɛsɛ mofa sika mmra ɔmo ne wahuri bi wɔ bɛtwa no n'akyɛ maame no wɔ su ɔsɔ bɛ sɛ ɔbɛ fie ɔsɛ yaw wobɛ fie a ɔno odidi dan akyi ne prɔto akyi ebi a wakɔtɔn prɔto wɔ ne nipa na saa akɔtɔn ama foforɔ ne yɛ akyi no kɔtum ɛna maa maame de saa yi ne ma no de yɛ de ne prɔto ɔda hɔ ɔde kɔɔ Libya no nti obi tɔrɔ bi wɔ wɔbɛfrɛ koraa no wɔ su ɔsɛ gya ɔmo ne na ɔpapa ɔfrɛ no wɔ su obi tumi ɔno ara abusuafoɔ tumi frɛ sɛ ah ɔpapa osuro nsuo no so amanfoɔ fa kɔ osuro so nso ebi na nte saa o na maame ne tena bɛyɛ 4 years a otumi kɔduru yɛ na wei kɔsi yɛ no. Nsuo no so fa deɛ ɔbɔɔ ɛnyɛ easy o. Saa owura no, mo ne no didi nkɔmmɔ, baabi a ɔfiri, baabi a ɔtena, sɛ yɛbɛnya n'abusua bi. Kɔ asɛm a sɛsi a baabi a modwen kɔ yi no ɛyɛ ayɛ hu. Because ɛsi a ebi a na anyɛ ɔno nko a, mo de no didi nkɔmmɔ bi saa. Fada, yɛne no di nkɔmmɔ no a, me papa no kyerɛ sɛ ɔsɛ ɔdi agorɔ wɔ kuro funu ne Ashtown, hɔ na ɔdidi agorɔ. Ɔdi agorɔ, baabi a ɔdi agorɔ deɛ nkyerɛ sɛ. Na me papa no problem sɛ ɔno no na ɔne no di nkɔmmɔ nti wamma ɛhu no sɛdeɛ ɔn sɛ nkɔmmɔ no kɔhyɛ aseɛ firi hɔ tim hee. Ti wo deɛ asɛ ɔda no na yɛde ma wo kɔyi sei fa sɛnde no. Ɛna papa no so no ɔkɔhu sɛ obi di ɔde obi afiri Maduma hɔ saa na ɛbɛn no na ɔhu nipa no ɛhɛn nya gyidie yɛ dɛ. Nti sɛ kuro ankasa a ɔfiri soɔ sɛ yɛbɛhunu n'abusua no deɛ ɛndeɛ mo annya bi saa. Nti sɛ ɔdi agorɔ wɔ Kumasi kuro from ne Ashtown deɛ a ɔbɛtumi ayɛ Kumasi boy. Saa na ɔka. Phyllis Gyawu Baafoɔ. So abusua no ebi a na mempɛ sɛ bɛkɔ akɔka abusua no. Kɔ abusua no ebi koraa ne obi koraa ni ne sika da. Saa deɛ nso ɛhyɛ ase a ɛbɛma wo ankasa a wokɔdi wo nsɛm ɔne no ate hɔ na ɛfiri baabi tim tim. Magazine yi case yi a wɔde baa ha yi. Nti yɛ na ɛyɛ na abusua no deɛ ne hia me. Nti na mede kɔɔ hɔ no. Ɔkɔ trɛ tumi kɔ wini mu ko. Aponkyerɛne. Sunsum mu nsɛm nka wɔn sesa na nkɛyɛ. Tumi ti ee. Sunsum kɔ so so. Ɛndeɛ saa yi ne deɛ yɛsesa na ɛnyɛ yie. Nkɛyɛ o. Daabi ɔbɔ. Ɛnyɛ yie. Ɛwɔ na mi nim ho hwee. Daabi daabi. Ɛnso mi medi kan akɔ agya ɔno amu no. Biribi a mpusu ne ho a ne yɛfrɛ no opusu nyaka biribi pusu pusu a ɛna ɛma abusua ne fɛ akyiri. Ne ɔno deɛ ɔte hɔ o. Saa ne ɛyɛ no. Saa ne ɛyɛ no. Ɛndeɛ sunsum kɔɔto mmara wei deɛ. Sunsum parliament. Oyɛ appeal no a ɛnyɛ yie. Boa me ne yɛnyɛ. Mentumi menyɛ. Ah hwɛ sɛ obi a wabusuani a wɔnim ɔwɔ hwee. Saa no tie saa no wo deɛ ohu sɛ wo yare yare na wahu sɛ nkɔ yi a wodi nkan fa akyiri mɛmfa ayareɛ ntena ase fa akyiri na kɔ enti na hwɛ ɛnkane no nipa bɛyɛ fɔ na ɔno te hɔ. Yɛ ɛnkane no ne yɛ nananom wɔ biribi a ɛfrɛ no abisa ɔte hɔ ɔte hɔ yi sɛ ne dodom se koraa na efifi na ɔnim a ɔkɔ ho abisa Enti sɛ wayare na waa w'ani nkan amfa akyiri ankɔbisa wo yade ase na wotena ho a, wobɛkɔ. Wobɛkɔ ara kɔsi sɛ ebi a 2, 3, 4 bɛwu atoa so na afei na ani bɛba ho. Deɛ sunsum wei deɛ mo nsesa no na nka mo fa. Ɔbɔ gyae appeal wei deɛ gyae appeal wei deɛ gyae. Hwɛ na ɔno akɔ ntam saa ɛbɛyɛ da ayɛ yɛ. Sɛ nyɛ no ano no. Wɔn akɔdi ne bɔne. Yɛnyɛ ne saa yɛnyɛ ne saa. Ɛno koraa no so ɔno ara di nkan kɔ a. Wo a wobɛsɔ ne mu a bɛpere sɛ woyɛ wobɛdi no ayi anim biara no. Yɛsesa yɛn no nyinaa firim. Wo wonsesa deɛ. Ne nyinaa firim. Na wɔkɔ a wobɛkɔ akɔtua. Mentumi ma ne nna hɔ mporɔ. Ɔkɔ a wobɛtumi akɔtua sika no. Hwɛ yɛnyɛ ne saa gyae saa piiri wei deɛ ɔbɔ ɔgya ho asɛm sa. Akora wei deɛ sunsum wɔn. Gyagyagyagyagyagyagya. Parliament wɔn yɛ sɛ kura wobɛma ne bo afuo papa no ne bo bɛfu gyae. Na wobɛka. Ɛno saa dan na ɔkɔtɔɔ yɛ a nti fan sɛ papa no ɔnyɛ biribiara wɔ ha na ɔno n'adwene sɛ nkɔpɛ sɛ ɔde ne ma no wawo mmarima fo ɔde wɔn nyinaa kɔ a na anka wayɛ dɛ. Nka ɔno koraa nsa mmra n'akyi na nka mmarima no nkɔbɔ bra. Sɛ ne dan a ɔsi yɛ ɔtɔn yɛ a wei no kɔsi yɛ no ɔni biribiara wɔ hɔ bi ma ɔyɛ nti ɔfrɛ biara maame no ɔno maame no te hɔ saa mmerɛ koraa na ɔyɛ sɛ ah maame papa yɛ kɔtɔn ne dan ama no ayɛ dɛ ɛna ɔde kɔyɛ saa ade wei no a ɔgye sika no ɔyɛ o. Mako nso nim. Okay. Uh, owura uh, Felix Gyawubaafoɔ no mfonyini a papa no a ɔwɔ hɔ no, ɔnom a ɛnim owura no na wɔde maa no no nie. Yɛse Kurofrom Ashtown ɛna ɔdi n'agorɔ. Na wodi w'agorɔ wɔ Kurofrom Ashtown na sɛbesɛbe wode obi bɛfa saa kwan wei so na ɛnam saa yɔ so na wadeɛ koraa sɛbe nsɛm reba mu a, nsɛm reba mu, nsɛm reba mu. Ɛba saa a, ɛde asɛm bɛba. Kyerɛ sɛ, ɛsɛ sɛ yɛnya aberewa ne akɔkoraa tena hɔ de ma mmeranteɛ yi na sɛbe ɛbɛkɔ akɔwie sɛ wama ma take hasty decisions bi a ammoa a, ɛbɛtumi de ɔhaw nso aba ampa. Abusua, ma me nsa nso nna wo ase sɛ wogyee berɛ na yɛkɔkɔhwɛɛ video no ɛbaeɛ. Wei nti na ɛyɛ a at times ɛyɛ a meka sɛ, sɛ woretu anammɔn bi a, ɛyɛ a yɛ ahwɛyie, ɛyɛ a yɛ careful. Sɛ woresi gyinaeɛ bi afa sikasɛm ho anaasɛ wo nkwa ho a, woreyɛ nkratasɛm bi a, ɛyɛ a yɛ careful. Sisi atorofoɔ no ɔmo adɔɔso paa, obiara ani ate. Ɔretwɛn sɛ obi de ne ho bɛba na ɔde ayɛ dɛn, ɔde adi no, wamia no. Sɛ wonyɛ nhwehwɛmu na wofiti yɛ a obi adi ho adanseɛ akyerɛ wo nti na wofiti yɛ a na woretu ho anammɔn deɛ a, ɛmmoa. Da biara nkurɔfoɔ bɛtwi yɛ adi sei ara. Da biara nkurɔfoɔ bɛgye yɛn sika adi. Da biara nkurɔfoɔ bɛgye yɛn nkwa afi yɛn nsam. Yɛretu anammɔn bi a, yɛnyɛ nhwehwɛmu, yɛnyɛ careful, yɛmma yɛn ani nna hɔ. Ɛnyɛ obiara na yɛgye no di. Even though koraa wo ara wo busuani, nea ɔbɛn wo, w'adamfo koraa no, ɛkwan a obetumi de wo afa so no, ɛnyɛ kwan ketewa. Na ɔhɔhoɔ, obi a wonnim no koraa da, na obi adi ne ho adanse akyerɛ wo a, wonyɛ nhwehwɛmu fiti yɛ a, wotu ho anammɔn, ɛresɛnesɛne sika ma no. Woatumi agye no adi. Mom yɛnyɛ careful paa na saa de wei ɛnyɛ ɛyi ɛnyɛ first time ni ebi esi pɛn na de biara nso yɛbɔ ho dawuro sɛ moma mo ani nna hɔ moma mo ani nna hɔ sɛ aboa ɔwɔ na biribi ni a momfiifi monhan mo ani na momfiifi mu ɛhu nea ɛwɔ mu na papa yi nso mo nso monkɔ so ara na monni saa atorɔsɛm no. Da biara mo de nnaadaa na ɛregye nkurɔfoɔ sika, ɛrebu nkurɔfoɔ. Na wiase yɛse wobu kɔtɔ kwasea, Yesu hwɛ wo to. Nti monkɔ so na monyɛ saa ade no ara na ɛbɛboa mo. Monkɔ so na monni nkɔ, mobɛkɔ akɔhyia mo difoɔ. Obi wɔ hɔ koraa a ɔnni bi, nea ɔde bɛtɔ aduane adi koraa no, ɔnya bi. Nanso asɛ ɔpɛ sɛ ɔtu ho anammɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔnim ne income a ɛbɛfiri mu aba nti. Ɔretu ho anammɔn sɛnea ɛbɛyɛ a daakye bi no ɔbɛnya bi de akɔ n'ano. Na wonhu saa nipa no mmɔbɔ, wonhu ne mmɔbɔ gye ne sika di a, monkɔ so. Na honhonhon no a nkurɔfoɔ yɛ no ne nsɛm a ɛfiri nkurɔfoɔ no mu ba no, ɛbɛdi mo abrabɔ so. Yɛse ano yi, ɛdi nkyene, ɛsan di mako. Nea ɛbɛfi yɛn anum aba no, ɛyɛ adwuma. Ɛna ɛsi ahonhom no, ɛnyɛ wɔn nyinaa na wɔdi asɛm o. Obi wɔ hɔnom a w'asɛm ɛdɛ. nso ɔnni ma wo. Nti sɛ mpo sɛ wo asɛm ɛdɛ koraa no a, wokɔhyia saa honhom yi a, ɔnni ma wo. Nti mom yɛnyɛ careful na yɛwɔ mu nkurɔfoɔ no a yɛkyinkyim wɔn nsa gye wɔn sika, yɛbu wɔn no, yɛde wɔn fa kwan yaayaa so no, yɛnhwɛ yie. Ɛyɛ den a, biribiara wɔ n'awieeɛ. Sɛ wo na wo se wo deɛ woayɛ ara ma wo sisi a woyɛ boss wɔ mu a, ɛyɛ den a n'awieeɛ wɔ hɔ nom. Ɛyɛ den a ɛbɛba awieeɛ. Woto bɛda adi. Sɛnea wotu yɛtumi kyee wo ama wokɔ dan mu yi, fa wei fɛ no fa yɛ afotuo na fa tu ho fo. Sɛ wosan wɔ mu biom a, ɛndeɛ ɛyɛ wo ara w'asɛm a. Abusua, mom yɛmfa wei ntu yɛn ho fo na ne yɛatu anammɔn bi a yɛama yɛn ani nna hɔ nom na nkurɔfoɔ ammu yɛn anyɛ yɛn sika anaasɛ wɔn annye yɛn nkwa amfa mfi yɛn nsam. Aha na mede wo resi, na mɛsrɛ wo ara sɛ wobɛ like video no, wahyɛ na wasubscribe de ama me. Mo somfo Nana Akosua Adepa, me na megye adwa na mede dwumadie yi ɛbaa w'akwan. Aha nso ɛda so ayɛ Emergency Ghana TV, dasɛnɛ mɛsan nso ne wo adi ahyiamu bio, makrawa na mada wo ase.